Asafo, my hey. Boko, emi say what the assemble die. Say what the wasam called you for baby ho. Ne kwa wi ase ne kwaye me de kompo ne ba odi for se ma me nkwohwe ocho. E me kwaye nsem pi. Bi afa ne ne na obi tie story. Me pesa wo bo ne tofa. E die na si ansa ne yakoma me ne ho. Na me wo hu ma ai our really. Nti me de ma san da na dan ku na o chere bi for baby. Ni ko di ko ba no da yi kan. Na me ko di 7 times ku. Na men fan ko fa me da ma na na. En me bi. Amo. Na ko ye sa ni ko na se di. Di ba na ne so na se di. Ene sen chire mi mu kakra. First na di na ni baba ko pe na me so da ya na me hu se me ne da. So ko ye sa na fi o mo ba no ma yi ni. E ma no a oba no no obeda no akofa ne baka ho. Mele ne mata. Tu omo ba da yin na wo ne omu mienu nyina ada. Na me no omu mienu nyina ada. Mo to aso e. Yes, I'm a car for my I must say, radio, obeying emergency council. Yeah, me die our Damena. A man you who prime. Yo, me die our Danana coil. Many powerful. It's room to not maintain, we for me and be credit that for me. Or shall we are Sana Mako? We were. You run on, not trying to say. When you uncle, you bang back to my air bomb for you. That's a honey messy ground on. Mammy, you could do on. And or mammy, you have to turn and be doing. If you didn't let you turn a boom in mono natural or they are maybe Trasram, a yo or yo. What they Trasram? Obama. There be India or started the threat from so like me didn't run a boom in na or mamma roll me one man I can box and I'm didn't run a ball so. Into what the threat from when we not in the run. We am yin run and or started say also sort of me patchamla or we are we run Obama sole. That's what they be me bear man sorry. Neda holding. Neda wodin so asemo no ne kan ye se na te ukuta nioma we die be de na sunsu mu ma ampeso mo ne obeda na chese wo ni padua no se be son wo tadua eso pa cho nyame a chene bi asi enti wono maame no ni fie be obesen di fu ba no pa cho be 5152 to hu tadua no se ene ma nti se egu ahan mu a e be de na honhom se be so emediu pa cha nsa no kan no kan sa no wadwini mu no de na ye wo de ana ite wo shock se osofo ba eyesa na me de bibi na ha me ana me de akonti me no ma adwini mu no bibi amen okay ina ye de enti eyesa no ana o start say also so me be me nim de enwema bi fefa ho enti no me hu ya nso wakoto no de me be ma na to nani hey it is that time or the two anu de na chese jabem na peja na be ma na sole ejina so mu papai me pa cha wo na nasafo na ehun ntia atwetwe ma me yi no so de ntimi wo ho pa apai ye ade na ebe wiase mane de ade na ma me ne de ato nanum no ofe ano batai wo so wa musa ne se bia ma ade na wuye mami ode to nanum ne de na honka bia ba mu ntino na ni je ho ntino ma nka ho asebia agro anti wo ma me abasiri wa 52 no ko bia mu ma wa asafo kasa bia so obedi ni cancer room ho mami some moment ne de coffee yanka odi be yanka meye but me say me ho to the sense ma mpena ma san so ensi na wutumi e ba sa no me pa acha wo hu sane o
But from who sanemi. Insane no. Egu fam wana egu maame nanum. But you gunenum na we nyin so empia ma men. Hey! Maame mi bowdin. Ya krokro mache. Ya frau prophetess Sylvia. Obro no awo so kumase ha ne de me twen. Prophetess Sylvia. Edi a area omo de frɛ na ye ma Sylvia. Ma Sylvia ya sole e brada. E bin so friend ma sale. Ma sale. Okay, 22 na num na ye dey. Nti mami, efiri wona me best yi. Ya PG. Enya me demati. Sisi be ma na intimi sori, eno so afon wa ye kete. Wo be me ya wa wudi ho dance se nyame ache obi na fe fon. Mami, me say me before ni after ni na send bra na me ne kasa ada no. Odi e wono ho no mu bitimi ade ahwe. Na etumi solid de. En solid bi mo mami. Na ba sa na maame ne de na waka kire no. Mami, me de my friend say baby odem be ma na kwhye bia no wan fa mami me ma ne to dead. Na me bo ni bia because so free nyame. Waye na nim tata. Yeah. Mami, enye izu. Na wadanfo na ode ukọ difo ba no wabọ na mane. Sa madam fo no kra de mami ene ya wogina mani mu amekunu. Efiri ho besi nne ma friend fo na ama me won peke. On peke ukọ. On peke me call. No ye bi no ne mami ne hwehwe ye na treto o makoye me batata ne dia. Emebu wan hye yi o. Wadanfo na ho no kwa sole ana. Mami ende minimu, me minini di ma se mo nkomo. En wo kire m so wo mami bia ono wonim sa sunsumu niama ne ne an e sa niama. Eno one me call ho no. E ba se be ma na twa koma wo san call maame ne ho na di asem na wo ka kire o. Mami ne ka kire me se me pesa me ho to me dia gim be dan en fen na awotwe. Bra beda sorry fie wo na awotwe. Mbakai. Na wono no maame no wo kum. Mami me call ye dia me hu se be ma wo ne fie dia. Na awotwe no adenti na mpesa wo be ko se bi obe ya ho adwuma anadwo ne ade mpa ibom. Mami akwankyere mpo na ade afon ne na awotwe dia so obeti afiri ho. Agro. Eti anu nti na ma usura wo mpesa obe ko no. Mami patai ne mo me maka kire no ba bi ade no ode akohye bia no me wanyi ama ni dia pensu meye. Se papa anya hwe abone nya hwe. Na oba bi sa se bi o tumi o betimi no. Tumi bi chatumi bi. Na me na me nimtete na be yanka manko. Enanu ne kasa o je penie ewie wa ye krado. Enti me yebe mo atwentwen so. Abi je me pese ye frɛ Prophetess Sylvia na ye be frɛ Asafo. Ni adom mienu nyina gina so. Na yahwe ba bia no kore ne da. Because obi tumi ma wo se wo ye chese wo ye sofo so wo ye die yo. Na tumi ma se etu si Asafo. Up to now be ma ne nsole kula. Mpacho de bi mami. Ba wo tumi dwu nsom die. Asafo. Kwame Asafo. Mami. Mesi utumi dwu nsom kama. Pacho se. Mesi utumi dwu nsom kama de. Pacho de ba. Nemo be na ewum ni de ntimi ma. Na yesi e ba asa no yire nso di ho abufuo ko. Me yire ni de emra sa ninya sa da ya na me ne ma ne be de da ne ne ade ni. Enti ama me yire ho anya makono nti no no minya mre ma no. Na wone ne na. Ansa na obetu ana ma akọ Prophetess Sylvia yi ho. But I Abi ne enipa bi ayire ye ho ase edi nyame adwuma enimu betwitwiri fom. Na wo nyame wo so obesi na asori. Asama ado apono entimi ntwi mfa so da. Eti wo ya wo de wa ye ohun se wo de titi Roma afọ akokodurufo. Na ma hunu se ehwo no mo emmere ti ye beba be wura ho. Edi nyame din abedi bone no
onyame wo mmerɛ mani pa wo na wo mmerɛ so a ɔde wo wanim ebetwi fam ɛwɔ n'adwuma mu asɛm a fiti na anu nyinaa asafo ɛkan yɛde ani hɔ bi wɔde abɛda yɛn eti yɛkɔ abi je me pa cho mo fa ne mra wai na ye ne ye maami ye se frɛ no Prophetess Sylvia area hɔ de ye frɛ no Prophetess Sil no ye ne na kokasa na ye busa ne se ba bia nyame dwuma no ene de aduro no ana ibj mo fa no mra yen ye ne abiri o wanya no de hia esi chocolate hello mami di for my hair Pacho na ho te say. Pacho na me adumo no ye. Na no ne ye se no be kasa na usi bibi nti ene na kwanya na bam. Ye da ase pa ye frem ohini ni. Be kasa free SOMPA TV so kuma se so ame. Pacho. Enche bia na brantie bi di na asema bedan ye se oda ahonhom ne da. Enti ne nyonko bi de ne ba ho se boa no. Ampa uye bibi ma no de frankoto de kosrai afedie ko wi ase a oba no one ne da na akofa ba akwa ka ne ho ema wo mu di na kunu wo hu ne yira da ne bronsam ne yire hu nya na kono ema enu nti oba na sesa ne niema wo ba ya maami difo sebi aku sebi eson watumi de ne tadu ato anum e ka kire ne se na abamu wa ukura tadu ye ntere de se ahonhom ani beje ho se ni be ma no kodu hello Pacho mi tie oso ka kire ne se ne tadu aso eti na ahonhom woso ne saa ni tenteni ni tietia ni be ma ne nsole afon oba ya wo so onsa meda o medi sorry fie na awotwe asem yete ye ne yete ebusa no kura bi wom ana wo wura no oboa Pacho o me di mu ya pa Pacho nya no kure Pacho me ye cancel ana Pacho o ba mi nten na me ma wa kwankere ana wo ye na fi de ye je no utimi di asem to me so ta e chi ye tena me sifa akato na busuafo no Mama say won ka no kure. Me me ka no kure. Trofo. Me ye trofo. Me ye trofo. O so me be me mu a o de hye wonu fo ntem a. Dabe. O do nu fo de sa ho no me dabe won ka no kure. Apayo. Na so ye nya me djuma. Kese me wo kese bi anka wo abrabo mi. Onu fo se yi. We Yame. Mama say wo na wo de me ni wani nya na ndi. Me ni wani nya na ndi. Sa me kaze na wo de ye no. Me kaze na wo de ye say mi so feed no. Fama de bre me. This one to me. Fama de bre me. Onu fo te dala bia wo abrewa wo What do you see me chamber? I would see me chamber, Mom, to make cats who wo timi nya hwe. Wo bibia kenyen. Oh, kalabule. Sofo Ashawo. Flo, un kanokre. Un kanokre. Amanfo muntie, maame no wanya no kwafo. Me pa chao. Wanya no kwafo. Asafo. Oni mema de da, oni mema de. Asafo. Me pa chao ye kom na me maami di fonka. Maami di fo e. Oh, me pa chao asafo. Se munye kom di a me twa asam no so. O kesi bianco aka enya na abeka. O kesi bianco on kano krewo. Baby awo me se baby ade me be ma apese bianco yima de abrem mi o se sa wo. Unya wa sun die da. Ono fo se jalabia, tuntumi. Hey, asafu so wona dwene ndo. Jalabia tuntum. Nese so. Ala dia kan to me so ta. Bi se me start ye adwuma, wo so bi de asama to me so say da. Huna omo. O ya se ma ya nyina wo do sa so omo ma ya nyina do. Me pa chao. Asafo ye kom wadi ka kasa na me ne maame ne nkasa. Maame di fo e me pa chao. E de ne beba. Se abamu wa pani a onya akola. Waba wo no mo counseling. No de asam ntese
ni entere to so e mema wo wiase nyina ne mai wo wiase nyina wona wo de sa asem na e beto so adentia so on kan okure ente sa wo ba ngwa kan sa mama boa ma boa wana asem na wo de tumi so ni on kan okure na wo de to no o ma mo akwanza mo anye na kwankyere no koye no wo se anya yie ti wo bendai obo eyeye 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 anko wo de abeda ayen maame me pa cho ye nhwe no kura bi wa ha wo se wo je ne 1000 cedis eno no de ye de eno me de to ho ne ma na me amde ma na kwankyere no on kan okura right one what fumu mi abadafo na mutimi nyina me wo fumu nyina sadi anti me wo fumu nyina sadi anti na aboafu ye sofu maame yenti amama bo fun say ablanche ne baaye no ade nti na mo nsuma atimi emutamu yie na da ye frɛ wo na de asɛm na aka maame e sofu ba savior se wa frustrate and fa frustration ma ha wo na me ma frustrate so mesi bone kwam da ye frɛ wo na de asɛm na wo ka hey wo ba wa share so me ba obi maame di fuba savior abrante wo ba wa share so me ne bae maame ke kan sɛm ye wate na yo ba nti ma gu mama wo on kan okura asama ye kan oni asem papa bi a wo ka wo di won kan okura e di enti no won kan okura wo kan okura ase si ayale electric no won se ntama me kan gu ni so no o he ntama me kan gu ni so e di asem na be ka gu ni so me kan ntama gu so e ti ni be ma no won fa ni be ma nto wanum me se enya okura maame me se enya okura wo ba mbo kan wo ma ne nwere fita afa mo na sen enya okura won kan kire ni se tadu enti se be da na honhom ne na agro enya me kan de enso ba ma nsom eni panu se enya okura na wo kan na che so yi ni be ma ne kire o me se champa ti adabai atia kogu akiri agro wo yi ni be ma ne kire o but wa fa wo sa nsom di patai wo ye trofo di fuba apai wo ye trofo di fuba me kan prayer kire mo na mo be twi nyame atemu abantem so fuba savior me se wo ye tro di abrante kan no kore na wan sakra wa gya obewu enkwase wu me ka agro ne form nyame din wo di pone gana e di enti no obi aba ho na sofu wo ye doctor also onyi ni be ma na hwe wonya wo ba oye oba ne ba wo mpodia wasole no ni elders woni deacons emekuofo emekuyo wonya obi oba makwa be ma ne se wa oba besia titi roma fa kokodurufo ma sofu ma mi savior me kasa ho na yima no hello me say wasole no emema ni mu akoba ye no wo be ma be ma hwe ne be ma wo oba na akohwe ne be ma maame na da ti na wo ba ne to street se de call si madam ka boy kan utim won won wo da ya hwan na nka ye cause we nipa wodi ne ko share cancel wuru mu aso onyi nipa ma na hwe no ko ne wo da ya ka hwan na aye wo ana wo no a ene kanya mia kanya wa me ba cha maame tie yanya udin yanya ba bi a wo ya wasole yanya wo pictures abrante ne sa de a waye no sane no enye saa e da brada ye do picture ne beto so usom sei wo de makamate what ne sesete o se me no wo de asem na me no wo de aba beda mo na mo no wo de beda mo na mo so wo de me so makamate ma trend baby am so do wo no wo de mo na me twan mo ho no am ba beto me ho so ye beba beto others of ba wonu wi na ye yemle je watch the baby asole wo yemla ho e be patro asafo gina line so ana wa free so asafo me patro mami savior mami difo hello abija musa fra no it's a champ problem I'm afraid mommy faith
So me dance. Wo si afem. Ye di asem my yare kra. Oba besia. My yare kra, some kra no. Eye me wan eye me se da ye. Sinti asem wo se no kra pa na sipa. Se be man wo ka no kra pa dia na je se wiase. Ne se ye no so flame edu. Ewe se ye no edu. E kire se ye kwa sorry ekoji inshira. Ai na de okwa so la no akofa ma ne. Ko sachira ya dwene. Ye kwa sorry atwimbe wonyankopon. Na se ye kwa sorry na kwa sumo bu nsam dia. Amdu fie me enko emla. Hello. Hello, mom. Asafo. Mami. Say sama ma me ne kan wo som say. Mami no onka no kre. Onka no kre. Eti say no ye. Oso obedo me nia. Onko do me nia hwe de waye bone ya no me ni benya no. Nanim gu ase na aba na dima ye nyina ba yiye. Mami Sylvia. Mami difo. Amen. Say abrantie yi wo se wo behwe. Eno dia ba bia no. Ne na ho to ne ye pe. Ye be den wo so o meda ho 1 week. Eno de o se won tumi. Apart from 1 week no obeda asole fie no tumi nya bibia e bebo ano. Le min tumi ye bibia e bebo ano sa. This wa ba ho no manza. Obeda wa asole fie ho. Asafo me pa cho de o kan wo be ndey. Na mami ena me kan ye no nanu mumpo na ade aye kitikiti ya ni ese me sa akoda odi ameba na ayira Penipa pawadanfo bi di wachi na ne nkoda hwai ana madam onu kwa agiso onu kwa ba mami mu obi ama o o ti be mami ni obi ama ho on ne gina so no mami mumusa no madam wa adwiri mu ye fan ye papa o pese obi benya ayare se je so abeda wo nchen wo tie won ka sa wo nchen wo se beda asori fie na wo so wan ka asori fie wo se me mra ne fie o on ne gina so mami bisa no mami di fo so omra wo fie na asori fie no obeda Aso me so omra me fie. Ni eso da ya na oba me pacha asafo so to bo ase asafo no so kwa no tum me pacha no oba wo fie wo dem na wo be yi dan ama no Be ma no nko adan. wo be ma ne ba bi ada Mo ba bi am ye me cancer na kwa na me ma no. na esa ka na jo wa ye ne ho adwuma na Me ne paibon pa wa bibia ba e fine. Asafo ani ade aye na gire wo ko mami wonim paibo bia abo na ne se me so me nyandai ene meye me kojoto anam ho onfa na sorry na me so me fa me kojoto mi ami nim kwan ya me fa so amesa me ho yale me na ne fie ne na ho china wonim paibo bia abo mami di fo wo de o kan so no so be kwa akobodua o no bo be ndai O so akobodua ai Ango akobodua no akobodua ai me so me nim paibon so tachiri IBG mum yenwe asafo me pacho yenwe ne yemfrem why mami mpacho yo mami di fo yenwe ne yemfrem na me di asem we no me ti ase ba bibia da enye yi